chemi eto ye nuano na kwasam ne se oba bia nka wadwane gyare dadaada nanso ensiye ne enkodina ye nuaba no atimi gyina bema no achi besi sabre no ekire se wo ye oba pase de obi bonyum se manyina te se wakoto a nka nya ne se ye bre no owusi a yeda wase nyankopon enhyira one ne mamienu na ewo no momra me nkyɛn momra se enye sanso na camera no betimi aboa yen a moma me nkɔ hɔ na montrase abusiafo se wohwɛn na ye nua no na ɛda hɔ no na sɛde yedi kan ɛkae no no kwasam ne se ɔkɔpɛdi obedie ɛne mebɛyɛ den na ɛnam na asam no awerɛho asam no ɛya sabe onsa ɛne wonan utimi kɔba mpo na ɛyɛ den na wada fom bɛ sɛ 4 years ni no abusiafo enya asɛm ketwa na awerɛho sam ɛwɔ mu ni sɛ ɔda hɔ yi no sɛ yɛpɛsɛ nka opagya ne mu kura kakra menim masa yɛpɛsɛ opagya wo mu kakra obetimi fachochen sɛ obi gyina machi awerɛho sam ama osia kumi abusiafo enim sɛ akwara ɛtrase a ɛna enka yɛma obi twiri n'akyi na ohwɛ ne mfi a wadi na watɔ fam for 4 years na ontumi mpagya ne mu a akyerɛ sɛ nipa ɛmɔbɔ sake mumwa me na me nsanka namba ne biem na wo a wohwɛ live on Sompa TV hyɛne nso ɛyɛtara 1 media adaroma ɛna yɛduru Wiamoase kromu a yɛde dwumadie ɛbrɛ wo live YouTube no ɛyɛ Sompa TV subscribe me pakyɛw o like a share ma unua entimi enhwɛ bi ɛna Facebook no enso ɛyɛ Sompa 93.1 FM mami misa obai panyini wanya sɛn so 5 years 5 years ɛna keto yin so ɔno so 4 years bɛma no tɔ fam no me pɛsɛ wodi sima bɛɛ baako amane bi pa wafa mu a uyire mfi kama yinti pacho amane de ma fa bi mu pa so da bi kura me sua adwuma nti me kokola na me gya na chi ana ya me ya me hu se me gya na chi because obi e ni fie abusuani bi e ni waka me ne me no nko an nkwalai kwalai nso ko school bi e ni wonom ti aka ye nko an nti me gya no hɔ kɔ adwuma obɛkɔ toilet obe e de oni nyina ono an kasa na afa me ban so so a na me ra ho se abrantie da hɔ nom na wontimi nante nye adwuma me so so mentimi nye adwuma mentimi nya no hɔ kwan tu kwan na makɔpɛ adwuma yɛ nam de ahwɛ nkɔlai ɛno ansa metu yɛbɛdidi mpo a yɛnim adeɛ san bi wɔ kora gɛre ni ahono ni yɛdi yɛni buafo bi a wɔboa yɛ abusiafo asɛm no emu ya mafɔ wayosi pacha obomode na braha na yenua wayosi na form say wayosi bedi wachi akoba bi momwa me na memfa microphone ma wayosi na memisa ne say eden pa bra asamasi wayo ami wayosu Jamai. Bra. Edinyo. Edi. Yeah. Because Edinya obi gina baby a won timose. Situation here, young brother you owe me. Me media no enru no. Enso me hwe amane am fe mu no. Yes. Nanka owo be fa me mpo nanka me pe. Sabren. Mema ona na yere shedin. Edin. Namnum se na me a bibia nso ne ye no. De nyame beka no bia na obetimi adana no. Dabi. Ebra no obro. Me dwe ho se
woda fa koraa na ade akyi ahwɛ sɛ de ɔhonam yɛwo na ɔda fa kofo ɔka asɛm bi mewura ko ya sɛ de da ne bɛma mu a ɛwɔ sɛ nka every month ɔkɔsesa no no ɛtumi de 3 to 4 months na ɔntumi nkɔsesa no na ɛba saa ɛsan return the pain ɛbrɛ nipadua no mebakyɛ wohwɛ me ɛwɔ Sompa TV wotie mi ɛwɔ Sompa 93.1 FM mebakyɛ mede Abigail Owusu a ɔyɛ ne yiri number yi ɛsan atodwa mepɛ sɛ wo sɛnde bibi ɛde to so ɛde ma no na ewiase oyɔnko da ɛne wo da obi nim dwonko a adeɛ bɛkye so number no ɛyɛ 0548 797 947 0548 pacha watro 0548 uwia na wabo 797 uwia na wasan so abo 947 edin no ebeba Abigail Owusu kitwa biensa wo de se 1 cd 5 cds de wo omumu number no so no send bi ma no na Yehowa ebehira wo wayo mi beja wo fi se mahu se suan na usu entansi na yani enso aso se enne nan kan se wo wiamoase Menim nanso odonti wadi achi abaha ɛdeɛ na woka akyerɛ wɔn a ɛhwɛ yɛn wɔ Sompa TV ne wɔn a ɛtie wɔ Sompa FM kakra betimi aka kyerɛ wɔn sɛ yɛbɛsrɛ ɔmunti ana yɛwɔ baabi yɛhwɛfoɔ yɛ listeners ɔmuni hɔ a yɛni hɔ tɔ mo hwɛ yɛnua bɛrima yi tibia ɔwɔ mu sesei nneɛma yi ɛna me brother Tofiakwa so abawo koku yi ɛyɛ mmiɛnsa oyi baako firi mu a aka mmienu yes ɛbɛsa tie bɛsrɛ adɔfoɔ mɔmmoa na yɛnya bɛyɛ sɛ yi a obi anim so sɛ deɛ efie gya dum dabi ɔbɛkɔ hospital nyame adom wasa kyɛ no mmayewa mmienu anya bi akɔrɔ mbɔkɔ school bɛrima a kɔbɔkɔ adi sika bɛfie ne da wei yana ɛya edu sɛ nsuo na abusua asan gyiw mu na ka ɔbɛyɛ kɔ aware a ɛsɛ wonya adeɛ a nafa berɛ fie yɛnua baa no wayɛ adeɛ paa yɛbɔ n'aba so nyame ɔnhyira no bɛyɛ saa nyame nyɛ ne kɛseɛ amen sɛ mpo sɛ na wɔtwe mpo na ɔtumi tena ne nkyɛn a wɔyɛ adeɛ na wɔtumi atena ne nkyɛn mfie 9 menim sɛ dako nyame bɛtie ne sufrɛ amen nyame wobɛtie ne sufrɛ nti yɛbɛsrɛ namba no yɛde agu so no mpanimfoɔ sɛ ketewa bi nso a sɛ bio tafra kyɛ ma no gu so no so bayifoɔ ba ana n'ani nso adeɛ deɛ wobɛnya biara yɛmfa ma yɛ nnuabaa no na wɔmfa no hwɛ yɛ brɔda no ma yi na ɛdin bra meda wase mesome da ase paa nyankopɔn nhyira wo amen na Menim ambassador no meda ase maso meda ase abusuafoɔ wayosi aha ɛna wote ne nka sɛ odi akyi efiri Kumase ɛde yɛbɛduru Wiamoase abɔnten so a ɔbɛboa yɛn ama yɛtumi asom yɛnnua no abusuafoɔ ɛbrɛ ne nti yɛpɛ sɛ yɛyɛ presentation no nkɔmmɔ bebree wɔ akyire na asɔpanyi justice one abusuafoɔ a mobaeɛ Saki mommra na mommɛyɛ presentation akosua ɛna wayosi ɛna sister Felicia Oben mommra na sompafoɔ ɛnyɛ presentation nyankopɔn adom manager Dan pacho bra wodi ebeduru ho de bat bra yeni nam nya gya
wadaroma ɛna moboa yɛn a yɛabɛduru sei maame Abigail mebakyɛw wo ne wo ma no mmra na Abi nti wo ne kwalaa no mmra na bɛgyina ukunu anan mu na Saki ana akosia sɛ agya gye na presentation a yɛgyina Tara One Media anan mu yɛgyina Tara One Media anan mu na yɛde ama abusuafoɔ yi no bomu kaseɛ kakra na afei deɛ yɛnti sɛ sɛsi ne nso no wobɛka no wɔ ha yɛnkɔ yɛmfa bi anyɛ sede a awerɛhɔ koraa bɛku yɛn de akosia ma menti o yo tof medase abusuafoɔ a mohwɛ yɛ ɛwɔ Sompa TV Sompa FM anaasɛ YouTube ɛne Facebook nyinaa ɛyɛ madaromanti ɛna amenne yaba ha na mpanyinfoɔ ka asɛm bi sɛ wɔn sene ne hwɛ kura no kosa ne nsɛm madaroma ɛnura yɛ de ahoma to dwa kakra mo de ba yɛ no ɛnɛ ɛna yɛtumi de nneɛma ahodoɔ aba yɛ kase yɛbobɔ din a adagye yɛbɛbɔ yɛ ɛmo ka ho toilet roll ka ho Don Simon ɛka ho ɛnyɛ no nko ampo yɛwɔ anwa drinks ahodoɔ yɛ nkɔdaa no bɛtumi anonom bie ɔbaatan so bɛtumi anom afei yɛwie na nwie yɛyɛ ne sɛ ɔbaa no sɛ ɔno amo no a ɛyɛ dan a wɔbɛyɛ abɔmu wɔbɛyɛ nkwan wɔhia te tomatoes ɛno nso yɛde bi ɛka ho afei sɛ wɔn ano aduane na wie no ɛyɛ dan a wɔn mu di a esukɔm bɛde wɔn mo yɛntumi nhwɛ wɔn mo saa sɛ wɔn no aduane wɔ abra yɛmfa nsuo nka ho ɔmo didi a wayo si bekumi o ayi twi kasa ti wan hwa no obi akɔkyire mu foforo ɛfɛ kasa ɔmo di a ɔmo didi a ɛnyɛ de ɔmo didi a abusuafo ɔmba no mu nsuo aduane no betumi atwi wɔn mo enti madaroma yɛde nsuo enso ɛka ho enti na de Sompa TV Sompa FM madaroma de mo de maayɛ no enie na nya no nko anso yɛsa de washing powder nso ɛka ho yɛn pefe sɛ nkoda no wɔn mu di agorɔ papaapa sɛnea wɔn mo si suo no ɛna afei bɛrima no nso da wɔda hɔ no ne ntaade bɛyɛ fi ebesi enti yɛde no nso ka ho sɛ ɔbaa no nye na afei anso hɔ a yɛsa de laptop nso ɛka ho ɛyɛ dan a wɔn de bɛgyegye wɔn ani nkoda no afei na wɔn nyini na ɛgye wɔn de wɔn nsɛm miamia so nkakra ne nyinaa yɛ madaromenti esie ne kagye ne aseda yɛda mo ase nsa da enti tof na akosia medase na banyin sɛ ne korakora no sika yi papa yi yɛfɛ no Saki ɔno ɛna yɛ na Menim producer na bibi nti yɛmpɛ sɛ yɛbɛto din na sɛbe ɛpo kora nsuo yɛ deɛ bɛyi ɛtogum ɛyɛ deɛ sombo na yɛnim sɛ yɛnnua yɛma ne nka hɔ ɛsɛ sɛ yɛma no so firi baabi a wɔwɔ na yɛde no kɔpa yaresa nso ɛma no nti Saki fa hyɛ ɔbaa Abigail nsɛm wei ɛyɛ Tara One Media megyina me CEO anan mu ɛne me mpanyimfoɔ anan mu ɔmahene yɛ wadubuakye mmeranteɛ hene yɛ boafari ɛne abusuafoɔ a aka yɛda wɔn nyinaa se wɔn nyinaa bɔ yi nkyidɔm ɛna yɛwɔ ha ɛne team ne nyinaa ɛna yɛbɛyɛ saa adoye na yɛmfa aseda ɛma Dr. Franka Wagye yɛnua Asare mo a mobaeɛ maame baako ɔse mebɛsua afei na wɔbɛdi na woda ɛnso menni bi mekura 100 Ghana cedis mepɛ sɛ mede kɔboa yɛnua no mo nyinaa yɛnti mo bɔ din maako mo a nam so a nneɛma wei nyinaa baeɛ no Nyankopɔn ɛnhyira mo bra wo bibi a wobɛka na mo bibi kakra mesrɛ meti yɛ nua ban kam sɛ ɔse bɛrima no tɔɔ fam no ɔno nko a na ɛhwɛ no yes ɛnyɛ sɛ afei a nneɛma bɛfie na moba bɛsra no oh ayo ɛno deɛ mesrɛ sɛ wei na sɛ ba nka ahoɔden wɔ hɔ a nka nneɛma akura nkɔ ɔmfa nyɛ no provisions na nka ɛtɔn no na nka de kakra ɛba na nka ɛboa
afei na obi bedi na wotwe ofie ho yɛsrɛw woba wobɛkɔ yɛ funpan Why you? Aja ambassador kasa nti I was here no. yes Why you me da se pa? yɛwɔ frasefo no mu nu ba bia David. sanity I was say yema yeni ekɔ. ɛkɔ Okay, yɛda mo ase. Mahu sɛ yɛbaeɛ no ɛne yɛbɛda mo ase sompa no madaroma mobɛtumi atena ase ama yɛn ɛm sɛ concern foɔ bi nso ɛba ɔmo nso ɛwɔ donation wɔyɛ yɛda ase paa Nyankopɔn ɛnhyira wo eti concern foɔ nso ɛwɔ adwumadie koraa no concern information center Wiamoase ɛnam so live menkɔ America na menkɔ kyea Master A Master Nyankopɔn ɛnhyira wo menim sɛ ɛnam so paa na ɛma saa project we nyinaa no ɛkɔ so eti sese deɛ megya ha na mede ama concern for concern for mo de momra na mekobi na manka bi deɛ mo magyina kyire sei mo fa nkyɛn sɛ mo nam camera n'anim ɛgya okay eti concern for mo nso yɛtie mo concern yɛda akyi ampa emre no ɛkɔ enka yɛ obebre ɛbɛka nanso yɛbɔ no tew na yakɔ deɛ concern for yɛgyira ha yɛka ama Wiamoase man enyina ate ɛne wiase nyina Ghana man nyina ate ne sɛ concern we ya na yɛto din ɛnyɛ deɛ di kan a yɛayɛ ni yɛayɛ bi ɛna yɛhu sɛ yɛnua kwa mekyɛi ɛnso ɛda hɔ a ɛnɛ yɛbɛyɛ deɛ yɛyɛ deɛ ɛdi kan ansa na yɛato yɛ presentation no yɛaka ho asɛm no yɛbɔ mpanimfoɔ bɛɛ mmiɛnsa sabi a yɛpɛ sɛ yɛbɔ wɔn aba so sɛdeɛ yɛnua Tofiakwa ɛkaeɛ no ɛyɛ Master Ɔhene yɛboa baabi a wɔwɔ biara concern for Oma yɛbɔ waba so ɛwɔ ha ɛna yɛ papa wɔ saa barima a obiara nim sɛ yɛfrɛ no Tahid Buakye ɛne mpanimfoɔ ɛka ho no yɛka sɛ yɛbobɔ a wahwɛ a na adeɛ akye yɛnua Antwi Dawood ɔsɛmpakani wo nso so abasobɔ no ebi ɛnka ho deɛ concern for ɛka nyinaa ne sɛ yɛhu yɛnua kwa mekyee no yɛde n'asɛm to yɛ platform so na platform no ɛto a concern yɛdie nam yɛ mpanimfoɔ so ɛnɛ yɛto din ama obiara ateɛ no ɛyɛ 10,000 Ghana cedis ɛna yɛde support yɛnua kwa mekyee bacho 10,000 ni kyerem na sɛde ayɛ sɛ wokɔ akɔtɔ aduane no wokɔ na so wopɛ 1 cedi ɔmbɛte asisiw ɛyɛ tete hɔ sika no 100 million ɛho asɛm ɛna meka ɛwɔ wonderful 100 million wonderful fact abusuafoɔ sɛ agye yɛn nsɛm ɔpepe no sɛn ɔha 100 million 10,000 Ghana cedis what the one source wɔ ho God bless you yɛda mo ase Nyankopɔn nhyira mo pa na manya ne nteɛ sɛ yɛnnuanom agonafoɔ bi nso wɔ ha ɔmo nso ɔmpɛ sɛ ɔmo nso ka biribi kyerɛ yɛ ɛfiri sɛ 21st clinic foɔ nso ɛwɔ ha ɔmo nso ɛbɛyɛ biribi ɛde ama yɛn nti agonafoɔ no ɛwɔ yɛn wode mo ɔmo mɛka yɛn ho nam dodoɔ nsɛ nkwan yɛnnuanom agonafoɔ ba no yɛda mo ase eti mebacho ene o de microphone no be ma yɛnnuanom agonafoɔ wi a yɛbɛba abɛda ase okay bacho munyina ho mo nkɔ why munyina ho yɛgyina ha yi a ɛyɛ agoraman forum kasa agoraman forum a ɛyɛ agoraman nso ne nyinaa okay ekuo baako a yɛgyina hɔ de kasa ma agoraman okay ɛdi ne agoraman forum no mini chairman okay Wiamoase for ka ho okay Kofiase for ka ho Bepoa Krofon so ni all others ne ka ho okay
Yɛba yɛne concern mpanimfoɔ no bɛdi nkɔmmɔ. Ɛbɛyɛ na ɔmaka kyerɛ sɛ dwumadie bi wɔn anim na kyerɛ sɛ yɛtwɛn na yɛhu deɛ ɛbɛkɔ so nti yɛaba a yɛnni bi yɛbɛduru yɛ naa na yɛteeɛ nti yɛde 1 million yɛde ma na moayɛ adeɛ yɛda mo ase nyankopɔn nhyira mo nkwa so okay abusuafoɔ aha ayɛ Sompa TV ɛna Sompa 93.1 FM yɛhu sɛ yɛbrɛ no ɛkɔ no nsia ɛyɛ abɔ mɛsrɛ sɛ concern for the wode mu nkɔ so nyina hɔ a na 21st clinic for no